Memo akwa baba Ofie TV so ne ye de nsanwom Sakyikrom afahye no abawie em se beye na wotwe ntam ni na wo hyase ye won odwura ho ntutu nyina na ne wo bo gwa data wo Sakyikrom a kuma hina nkasa nso etimu bi na esewani beje me de se yetwa mo so manya bi ahwe ye wie no na wo se yeti asem kakra wo nananom nchen se ohwe minsta ni fanso a na ohene kase bi ewo menchen ye bepe se ye beti nanum asem kakra se nea ohu Sakyikrom odwura no efa se bia wa baby mpoda na afi nso no se nea obey ohu no efa nana ya ma kwa ba ya menia nateren me bacho me hu ye papa odin no na me hwa se metumi abona nso medin kakra nana ahwefo pese wo hu nipa oye odin yo Ofie TV ya mamo yo na ya da masenso se odefo sechi ejakwa Sakyikrom hene a oye akwam krunti a otoso ebien to nsa frem na mode ose ayoyo na maba ababe sonase na mode jumedi ereba life amobi ayeden ahube medin de Barima Kwame Okyeman samwa Frimpong Anokye otoso mieno Okyeman Ntentanhene me anso ne okonfa Anokye wura a me hwe echi se asene piesi e ma nananom asene fo nyina yo mene so na me fe sebe mamba Sakyikrom keke na me yodehye po a me so me fi Sakyikrom ha ndi ohe oti eguaso me nua penin na sebe se ne me nua penin ere chujura na sebe waya mane akai tete amamra ye nenanom efi jokwa ye ka jokwa de nchira le bai na ma fi sebe finiase pie wasase okọ efiri ho be pie wo sebe memfa na se kede efiri kede ba samankese de be pie buadu anom ne akwati anom nyina de ba be pie wo bia ya den na ye fra se dia ayedin nso bia ya na ayedin kan no na sasabonsam te ho na eho ye hu pa eho obenyi minjwa no sasabonsam a okay na se mu sasabonsam no ote oyini pa na davi tete no sabe sunsum wasase so ye ne na no jabre bia na sabe ade a na ye de boye ho ban na wakase tumi na ne yakase hwe ne wiase tete na de na brebi wo ho enti ye ne na ode ne ho ansa sesreku a ode ye mfi dokwa be se bia ya den no na ne hu ye hunti na ye ne nkwa na te ho na ne nasrafo na kadonfo na sebe mmarima na wo ho na obi nso sebe ne mu yeduru na mbene be kase sabe owo chidom a den a sabe hum ne ham na ebo ne ho ban enti sambre na tumi bia na emu yeduru na sabre na elte sabia ya na den no eno nti na efra se bia ya den enne na mafo ya tene den se de den ewo mame de na kwasi nya akonkwanta na wawuram na wokọ bia ya den na nananom free wo babo sebe atenase ewo Sakyikrom na ne se Sakyikrom hene atenase bogwa na ore kire okapman ganaman ene sebe akwaman na Okyeman se ono so bae no ni atete ye no ni akanfo ye ni yedi kanfo be ye no ono so beto aso sebe wanfa na onfo nipa ni anananom ye wo sabe Okyeman mu ne akwaman mu ma oman yoman no eno no no so obaye obaye ahimfi wabeto na sabe aye dada ono so redangane na ayefe se yebona baso mranti benya adwuma ye adwuma be koso okuro no na sabe mpenese ni opɛ kwan akokotoko no waye de wo mbɔ na abro engineer America che Ghana man nyina se won a wo miai na wonni kurum ha na won atutu akwan na wo ye Sakyikrom adehye emfa won mwa
and once one piebon won to me infamata or therefore achi na ono nso mfam pagya Sakyikrom na Sakyikrom nya krabehwe na afi dan sambri no na Sakyikrom li chodura na akwamhene ode no kwa afakoto ene osagefo ochema nyina wura mea me wura na meti hay na dawro manti sabe medin wa ban homa mo sabe ohene na nkasa wantimi ambapa na Barima Kwame ma fa ye chebi wura korampo nso abetena sebe ne nembo ha ye de Sakyikrom afahye na ayekrabahwe e besere na nanom so e Sakyikrom se sebe ohene de oya brantia mpenin ene be wa no na ebia na otwasa onum se sebe na chia den achia enti biribi betima ba na sebe achia yesere na nanom asebe wo ye de kanfu a obeto won si wontene na enye den emfa na kwan ngase obekase o bae no so te brochiri sabi o wankwa obeden na kuro obetima pagya no enti so te brochiri no re adwuma no de ba babua na kuro na pagya ye nyina mfa ye mpa ebo no yetumi mfa ye den mfa nta na chi ohene bia ne wo bedi ade atena kuro no otim no se meretena se kaka men ye adwuma bia enti na nakwa brochiri so kwa adwuma no de bibi kakra ba no de ababua kuro yi na o men nyina mfa ye mpa ebo mfa ye den mfa nta na chi ohene yense obrani ye de yasimbisa ayetwato no beba na afi yakoyanim wakoyo dishia Ofie Sakyikrom hey na yese afashi wahwe bia afidi ene ne atwetwetwe mu bi no se ode toto ho a twane mfonima ahwefo na ohusine afidi mpanin bakase aye krabehwe na ayefai na ne hwebre a ohen ne dom ne man for the sorry fi gwama na obri konfa no chemetumu se tumi vie abakrom ha na sa tumi nso abakrom ha no so na ye tumi yese ade tumi yesi ade enti ye besere se afekura biemu no na odefo ene ne dom betena se na planning committee a planning ofiefo amobeboai na chese nnuama bebro nia ebro sui kura na mare hene ne hema ne nananom anaja kwabia ye ohemea ene apamfo asebe woso ohenase enkobiafo ene nchiamfo a woso ohenase adwumade timi koso ma sai adwumade timi bae no badan wase se wonfa won to me no won pa bonfa nta ohenachi na afesa amre ohenere ya etimi adan akoso na mesra ohena so se sabe mpanin kamre bi se di ade won no yeden odi na ye de yokom yeden ede no na ye de ohaho na chichikuro enti mesra na se obi biara obebe kurom ha biara wa hobrase no betima boa no ama ne kuro na yeden atumpo no ompeja no man no baby mfa na yeden enhye so akokonsan he ne kuro mfa man no ndi na mo nipa obebọ man asẹ o man de omfa na me kuro no obi nso be kuro mu na okita suman biara suman kwan he no wo kuro mu ha no ohene ma omfa man kwan so no ko suman kwan he ne wo na suman kwan he ne hwe se suman na ode be kuro mu e babu akuro no anantimi mu akuro no esan se da dim bi obi beje din bi na ode be se Sakyikrom fudin na yam pese be sa yeden asa babiem enti mesra ohene se sa den omfa ne nansi fam tumi anananum rija ye nto nchene ye na mo so bedi tumi bi be kuro mu ha ohun se kan no so bedi tumi bi free kuro bi so no be kuro bi so ya ode se tumi ne kwa yeden ekwohye ohene den ase me mfa to bi mfamra aye enombo so kronti ofi kokofu ode na akofuna bae ode kwa share boso man na se nya akọ awi anan ase nti ode ne 90 aso ohene bia ne wo so a kire de nkira hene obeka se kita akofuna fa so a kire m o se fa akofuna na hye mena ase na men kire o so hye mena ase nti mesre se ne yete wo chi mem no se na yete wakwan mem se na yete wo Sakyikrom mem nti mesre na se wabai ne mpanin se dia wobeka biara asopra prabigu opene bi ne kan ozi ananantie ni a omanfo no be yeden beka na bi aso no eprepre bi yeden egu nana tie ni a omanfo no beka na nyina na yi ni a ebeboa oman na oman no be yeden ebetumpon nanso ohene ye bibia ye se yenjogwan bibia yenjogwan se abeye ye na se bedu ba bi po na ebeje cement na ede bia sie school na ede bia ye brebi wo kurom ha na sabe aye krabehwa mayen abakrom a de nti ohene beje ogun ya na enum de
na mo oje ogwan na se oche na ba na se ohene na isi ogwan homa so ya o se ni a oye no ogwan na oyi no homa no ere na me na isi so eno nti no ohene leje den oje ogwan nti na wadaro ma ni odi kokon sa kire obi anso na ye nsenti obi beba obeba be ka biribi a kire wo se nsa da egwa no a kire me ma na biribi no no achira me man biribi no no obenom obekwa ba obesa beka biribi ni nyina tie bi na mu aso yeden prapra bi yeden ego nti Ofie TV me da mase papa se na mu aba Sakyikrom mu aba be fa sa adwumadi amadwumadi nso aye krabehwe na ne mo ne okromansa Kwame Frimpong Anokye otoso ebien asene piesie ame ya Okyeman Ntentanhene mo ne me eto nkomo na menso Ghana man nyina ATM me da mase na men shira no so Sakyikrom man on shira na odefo sechi ajakwa ene manfo nyina da mase piao na Okyeman Ntentanhene na yete ne nkanu na Kwame okromansa Barima Kwame Frimpong you do you know the Jimmy Tommy Boasiansa. Niti ha ene de no ebesi ansa. Bedamase.